ɛno nti wafe apem ahanso ne baako nim no na ntim Jakeri kɔbɔ ne man ɛwɔ fie ase ɛma Denkyiraman bedi Asanteman nsɛm ɛno nti Asanteman fa Denkyira no mumu a ɔfa bi nko akɔ Asanteman mu na nananom Denkyirafo ni bi nso kɔsra Asantehene ma ɔma wɔn baabi tena wɔ Asanteman mu ɛno nti sɛ ɔhwɛ Kumase nkronim bi te sɛ Tafo ne Bantim a Denkyirafo ni bebree kopie mu wɔ hɔnom ɛno nti nananom Tafofoɔ no bebree na nkyi firi Denkyira na wontimi nka Denkyira bakosɛm a obeyi wɔn afiri na Denkyirafoɔ no ɔyɛ nananom adawufo a ɔmokɔtena nkyira ɛno nti no ɔyɛ nananom a ɔdan nkyira ɛno ni din Denkyira na nananom Denkyirafoɔ no bi betena Asanteman nkronom bi so te sɛ Agona ɛsane sɛ ɔyɛ Agonafoɔ na ɔbɛkyekyere nkronom bi te sɛ Denyase, Adanse, Asokwa, Atwema, Agona, Adunku, Hwereso ɛne nkronom bi a ɛka ho na Denkyira ne Asante ntɔkwa no Kontire fako ni ne di animu bekyerɛ baafo amankɔ atia ɛnyɛ no nko a Gyama akon no ɔne di animu ɛbere mu kun no nso ɔne di animu ɛne sa bebree a ɔkɔɔ ya Kontire fako ni ne di animu yɛka fako a ɛyɛ nkuro a ɔmoka Bantamahene ho ɛkɔ akon ɛno nti Kontire fako ni nie Yamfo, Mem, Hwediem, Ewu Adomase, Dua ya Nkwanta, Brekum, ɛne Denyase. Na Akwamu fako ne nso yɛ nkuro a ɔmo hyɛ asafo ase edi wɔ sɛnim. Ɛno nti Bompata, Bechem, Manso Nkwanta ɛne Wanchi, ɔmo na ɛyɛ Akwamu fako no. Ɛno nti nananom tena ase na ɔmo ka Kontire ɛne Akwamu a asekyerɛ no no. Obetumi akɔ me YouTube channel hɔnom akɔhwɛ documentaries a mayɛ afa Asanteman ho. Ɛnyɛ Asanteman nko a musuakuo bebree wɔ hɔnom a maka wɔn ho abakɔsɛm. ɛno nto yɛ Denkyirani wɔ ha kan hunu sɛ nananom bi wɔ Asanteman mu a obetumi akɔsra wɔ mo.